abusua nsɛm sisi o nsɛm de ebi sisi ankasa ɛkyɛ sɛ driver for ne okada riders ne your friend is a private yafo ese wɔn mma ho kwan da ma ɔba emu ɔmo kwasia so ɔmo bɛ sɔre ahomakye paa adware bi kura de adware mpo de ma nka ne yeza bebre na mpa adware driver ni bi ni mate bi twa wo ho agya asɛm ketewa asɛm sɛ no ɔbɛ sɔre ahomakye paa si kurom so wɔ kɔ akɔyɛ adwuma aba bɛhwɛ ne busua anaasɛ sɛ woyɛ ne mpena mpo na wɔbɛkɔ akɔyɛ adwuma aba no abɛba ma ɔkakra a wɔde bɛtɔ wo nneɛma nketenkete wo pad ne wo nku ne wo perfumes ne ayi na ɔgya enwumro de adresse abrɛ abɔ no na aba ne nkyɛn na ne bro ɔkɔ brɛɛ anya kwa no so ahyɛ mu wɔ hɔ a na kyɛ sɛ mo bɛtena hɔ no mo abrɛ aba abɛhwɛ mo na mo bɛyɛ ɔmo sɛ edi ɛne ne sɛ enye yie da sɛ ne pa must wait akyɛ sɛ ɛmma so ankasa na wei ɛna ɛyɛ trotro driver trotro driver yesi just say enya asɛm ketewa waso ja utimu sɛ ni petrol no ɔde drive no ebi no hwieye edi kɔ ofie da saa da no waboa no ho nonam a waso ja edi ato efie mu ahye ɔne ne yere ɛne ne mma ɛsɛ ahye ama akɔka ɛdan mmiɛnsa aka ho a wohwɛ ni nyina mu ɛdan ɛnan ɛna ahye papa yi ahye bo wie yɛn so a wɔse sɛ aban bɛba bɛfa me akɔto ne kuku mu paa deɛ na mafa nneɛma mu paa deɛ ɛne ɛboro mu ne ne ɛkeka wo deɛ lala menya ɛne me nso mɛsan so ahye me ankasa me ho ɛne ne yɛ nyinaa yɛhye gya ɛhye na no apetition nti wo bɛhye a no wahye bɛ no nso a no wano nti ɔno deɛ owie no si ɔno deɛ wo bɛhye wɔn kɔ dem da nya deɛ ɔbɛdem no ɔbɛhye ɔne ho aka ho na ne ti nso ankɔ yie a sesia no ɔhye ne ho no ya amanfo ɛwɔ around no asɛbi na ɔmo de na akɔto police hospital a kyɛ sɛ yɛhwɛ sɛ ne ho bɛtɔ na police for guide no de na ne ho tɔ ne wie a ɛhɔ na nkrani bɛka sɛ loko yɛ gye ɔba na aposifoɔ no ɛso ɛbɛyɛ den ɛbɛdi ɔmo tuma ɛwɔ ne ho paa na asɛm nkyerɛ mu nyinaa ne sɛ efiewura a yɛfrɛ no Esther Jemfi asɛm a kyɛ sɛ yɛkɔ bisa yɛ ɔno na yɛ efiewura nti obetumi akyerɛkyerɛ asɛm no mu ne yie sɛ ɔsi a day before ansa na yɛ papa 35 years old man yɛfrɛ no Mr. Ajiman yi akyɛ sɛ a day before ansa na asɛm ni besi no ne yere ɛba ɔno efiewura no ni hɔ ɛbɛkra ne sɛ ɔkɔ kurom na ne kunu sɛ ɔma ne nkɔ kurom adan a ɔsi ne kunu ne ɛfo sɛ ɔtwe mpena wɔ n'akyi ne kunu no nso adi kan ka kyerɛ ɔbaa ne sɛ ma ne nkɔ beebi koro ɔpɛ sɛ ɔkɔ no na ɔbaa no nso twɛn ma ne kunu ekɔ adwuma no ɛna ɔno nso dresse ya ɔkɔka kyerɛ efiewura ne sɛ mepie na me kunu so ɔma me mpie nti no sɛ bibi sɛ ni sɛ na ɔbaa mekɔ abansa na waba beebi fie nti maame sɛ ɛyɛ ne na kakra na ɔsɛ na kyerɛ na wo pie a wo kunu ɛma wo mpie ansa na ɔbaa no ka kyerɛ ne sɛ sese ne kunu tete no kyerɛ sɛ wɔ complain sɛ ɔmma no kwan ɛne ne nna anadwo kyerɛ sɛ sunsa no bɛyɛ bosome ne ɔwɔ ni wɔmma ne kwan ɛnyɛ nti no na kyerɛ sɛ papa no hwɛ a ne ɛkɔ no ɛmmoa no na kyerɛ sɛ ne yere no wɔhwehwɛ mu a ne yere no ɛfa n'akyi a wɔwɔ bɛrima bi a ɔsekum na yie pɛpaapa so de dem anu ti na ɔno a yɛ ne kunu a ɔne ne teɛ wɔn pɛ sɛ ɔno nso bɛyɛ sunsa wɔn na so bɛkɔ road ni bi nti ɔno a yɛ efiewura ne deɛ ɔno deɛ ɔsegye so na wei ɛna maame kokrom no ɔbɛba wɔba no okuta phone foforɔ paa jamono kyeaw ɛwɔ ne nsɛm a ɔde aba fie na papa fie adwuma pa no bebisa na yɛrɛ sɛ phone na ekuta ɔno wunya awe na kyerɛ sɛ kurom na meka sɛ ɛnkɔ no okɔɔyɛ ɔbɛyi sɛ me baabi da ankɔ ɛne na phone na ekuta ɔno wunya awe na kyerɛ sɛ wotwe mpona ɛwɔ m'akyi sɛ nea meka de bia meka na wo gu afu meka na wo si daabi meka nti why na ato phone ɛde ama wo a me a me yɛ wo kunu me ntɔ phone ma wo bi atimi yi sika to phone ama
wonya sika wa mi ko mi se wo ni sika wo beto phone yi ekuta we acha se bema me yonko bema na ato phone yi e dia ma na ye kire maami eye maami wono anka se wo ba aware ase no ode ntafo abanoma manoma edi ka ba aware ase a just say omanya be ye 11 years du ba ko efie du ba ko a monye fi kakra na papa na anka se ye Mr. Ajiman no ene ne yire no so omawo abayo ba ko a ono na eyusu papa ne nko a edi na enkola ne nkasa ne de omo yusu papa ne di omo yusu other names a omo papa alleged papa ne omo edi kan wo ye ne yusu ntese ntafo ne de omo de enye omo papa ne Mr. Ajiman no na so ni nyina mu Mr. Ajiman ehwa wo mami ehwa wo ma ntafo obi ba ko hwekore eya deketwa enya sebketwa na wo de ne ntafo pa watimi ahwe ntafo ne otoshu ese so make sure so be kwa hwehwe ewu shoe no the same type area to ama the other person or tata dey so hwehwe no to the same type edema say your body no be nya so hwehwe mema dey the same type no dem all anya sa no anya sa ye ntafo dey wo be che papa ni nyina papa ya ma ni nyina echi no na chese anso wo sai fa na echi dia ene na chese me ku afi asase so ene nkola ni nyina na me nso mekumi ankasa me ho aka ho na chese ye ni se busua ni nyina ye fi atasefo asase so aye nyo bia we echi entiania efira ne keka what is said omo ye dede wo dem ha oni mi enti adede no eye de ekofo enti tam omo mani ba omo so omo te se ewra ne tietie mu obi nji mi no na chese jada den ho efi ho ta pra enya sem ketua na ekrofo ba around omo ba so omo ba be yi mami ne mei na chese omo ba yo omo be twins no twins no be ma na owo mu no de owo inside all try aja ono na aye be ma wo fie nti no all try say ema no benya kwan apie ye ne mami ni nua ma mienu no 4 years akola ketua ye papa ne ba no ene ni nua ba no ne twin sister no ebetimi apie abonte ansa ma ono apie na ne ti ankwanko ye yi a chese ne mami no mu pie wie ye omo o edindo omo ahyehye a omo pie wie ye no ono de wentinye mpi a wahye duru be ewu ahwere ne nkwa ya reho sem papa so de ne kra apata de esia ma ne nua ne twin sister no ne maame ne tawia no a ono ahwere ne nkwa ya chese ne nua no ne maame no ewo hospital omoji treatment aposifo be mo be hwehwe ye no na omo sense se petrol na omo de papa yi de chief yo said na tenant ba ko wo fie ho se omo pie ba he no na eho nyina ebo petrol na ampa omo ko hwehwe ye dan ye chi garden bi omo dan ye chi kwa omo hu se bottle bi a kire se petrol na egum ya empty no na eda dan ye chi na kire se petrol na papa yi de hye na we try so all de hye na busu a abrantie 11 years akola 11 years ahwere ne nkwa wo mu ya reho sempa wo wie ye no eno no akasa se ono so be hye no hu bi na so bi ti anye ye je no ono so wahye oda hospital asisi a ne hu kuro no ne ya pa a wo fa mu sa posifo be twen se ne hu beto na ara na ye de na kwako gina asem dibie na ye di na asem ama no se ne se ne kwan so pepe na ensem bi se no de eto da na reho sem papa se ase aware munsem ne cheating ne obi yire family way dosu wo wiase anase me fa ne se Africa na se Ghana memu ha se no dosu papa nyame what so ho no ma ne rebe ho san se o se aware na nka ade aware ade anka fe papa nti no se nia odi no ho beba be bata anase oba be se aware fu ntemu no wonwie na chese aware ya de anke so nyame ani papa anso sese de me ya esa aware adane kelewole a obi atimi tobire ore na anso a no akwa baby fufuro no wato fufuro ayebe aria na se chichinga ene o try alaji di we die na ne de ne nya da na so me ko baba tunde ho ebia ne de ne be ye de uru baba tunde ho na ne de so nya da eze na unemu sa na sese aware no akwa ya just say ekunkum ne ekeka ho nema esisi no amohye
moma yenhwe yesre na yentu ye hofo ni yensi sa nyama we nyina no kwan wo hwe na wo yiri echiti wo so na Bible say na Bible kan o say dwamambo pe e na timi tete awarem na mmom no se wo hwe na after dwamambo no ye chire no wo ta so pe wade a asekosua de bia me ka kosua wo hwane ya me a wo hwane ma na tofo wo pe na ne se wata no wa hohoro na ware wade wontimi a jani pam no nko dan se wo di mra be hye wonsem aku nipa ya wontimi montate ya ko wontimi mo ahafo mesra mo papa me ni presem na me ka no ekunkum aware mu nsem no e doso nipa na tete wo na wo hwe na wontimi a pam no wo so hwe na wontimi ntana ha fa wo baage na ko abusuafie ko kasa aware ni ekoso nie mi gidi se aniama bi a wo ye bi wo hyase a anya ye kurabusuani ba ko be ka kire no nti wo kwa ye nyi uti nka se ne awo ka no bo anti san ko na ko wura aware boni ni mu na ye nya one ye be ye de bi penyin bi eni ho a wo ka koka a wo ni tua se ne awo ko mu ni no be san wo se san na ko wura mu na ne be ye obi a enyo nti mesere mo mpenifo wo ho aposifo wo ye friend is saying court wo ho mo ko ware a court na mo ko sensa bi bie ni a mo ma yemfa emra de emra yemfa kai what belongs to Kaiser na yemfa what belongs to Jesus pepepe yesre mo papa mo ma yenhwe na yensi sa nyama we nyina amokwan idia ene akosua kokua ansa aka Queen Fidi apa ai baby ameja mosi ene enie kosoa na subscribe to your YouTube channel no na follow your Twitter ehunya me papa Facebook Instagram na ja comment comment section ase pepepe se ne ekoso wo man mu efa awarefo sem ne relationship sem eye den ana wo so wo kafa ho makra mo da se ne